Ɛnɛ mmerɛ mu yi, Kofi, yɛhyɛ flower shirt ne flower coat ne flower shoe. Ɛnyɛ bɔne na ɛwɔ tiri mu a, anka wokɔtu abura, Kofi. Abura yi, saa time ɔtu no, ɔne ɛnuru even 2000 Ghana. Ɛnso ɔtu abura ne fie, ɛka kyerɛ adasa ne sɛ, abura mu nsuo no, ɛma sika, abura mu nsuo no, ɛsa yareɛ, abura mu nsuo no, na abura mu nsuo ma sika nso na ne papa te dwa so srɛsrɛ adeɛ. Deɛ ayɛ ne deɛ, baabi a yɛbɛduru bia no a ɛwɔ sɛ yɛdi nkɔnkɔnsa bia no, ɛwɔ sɛ yɛdi. As you can see, mewɔ washing bay na kɔnkɔnsa aba, ɛwɔ sɛ medi na mede ɛkyerɛ mo. Maka kyerɛ sɛ beef wei ɛyɛ solid beef. Ɔkatakyie afiri fa mɛnsa wato bomb. Ɛsɛ sɔfo chief no wɔdada amanfoɔ gye wɔn sika ansa na ɔde akɔsi estate ɛwɔ Santase ansa na wɔdidi. Me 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 meka kyerɛ Kwaku Ten sɛ so wanyɛ a, ɛne wɔn bɛfa funu. Na nsɛm a waka no deɛ, sɛdeɛ meka no, me emu odu na yɛsɛ ayefrɛ hɔ yi agyina ɔbaa n'anum. Ɛno nti ɛwɔ sɛ yɛkɔ Ɔkatakyie afiri fa mɛnsa hɔ ne yɛkɔtie nsɛm ɔno ankasa ɛde aba abɛto dwa. Sɛ ɔbɛka yi a, ɛnora na meka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ ɔpamboɔ Prophet One stage a wɔkɔ gyina a yɛgye mic ɛkasa fa Ghana Card ne ho no, owieɛ no, ɛbɛyɛ nsɛm bebree ma ne nkurɔfoɔ bebree na abɛkyerɛ ɔmo adwene, ma Afia Pokua Vim Lady koraa abɛkyerɛ n'adwene. Na sɛdeɛ Afia Pokua akyerɛ n'adwene no ankɔ ɔpamboɔ yie, na ɔka kyerɛ no sɛ, "Awura, me deɛ, ɔde me di agorɔ a, nnome akɛseɛ na abɛgyeɛ so. Ɔpamboɔ bɛnome no o, sɛ wɔnnome no o." Deɛ ehu yɛn nso, ɔkatakyie firi he firi no, ɔse, "Prophet One, wontumi nnome girl no, yɛmma kwan ma wo nnome no." Nti ɔkatakyie firi fa nsɛm a ɔkaeɛ no ankɔ Prophet One nso yie, ɛna ɔne sɔfo chief baa na ɔmbɛ blasteeɛ. Na nnura nsɛm a sɔfo chief ɛne ɔpamboɔ kaeɛ na menim sɛ ɔkatakyie nka ɛbɛbɔ ne hu kakra. Ɔso ɔnyɛ hufoɔ na wopam hufoɔ a woto ne bɛrima. Ɔse saa time ɔpamboɔ tuu n'abura mu nsuo no, otu ne 2000 Ghana. Ɛnɛ yi wagye a ti nka ɛwɔ so wɔgyaeɛ. Na nsɛm wɔ katakyi aba abɛboro so deɛ, yɛnkɔe na yɛnkɔtie nsɛm no ankasa hɔ ɛwɔ Katakyi afiri fa mɛnsa hɔ. Akɔ yi adɔm mo se wɔ wɔ mo ɔpa wɔn fɛ no ɔpam de bi yɛ sɛ wɔn tumi teɛ mu ɔpam wee, wɔn pam hu, wɔn pam hu, wɔn pa wɔn pa ɛyi pepa kura, wɔn pam bi, wɔn wɔn pam ntoma wɔ kura wɔpa adeɛ ɛboɔ bɛn na ɔpam yɛ. Ɔpam boɔ so ɔbɛ ɔbɛdome ɛyɛ Afia Pokua Vim Lady. Ɛna meyɛ sɛ nyamesom no, yɛnsom ne saa. Tie nie o, ɛna mɛdome wo na bɛrima bi a wɔde ne nsa ɛbɛhyew aseɛ na mɛkɛse no ne fae gobi na nka memmua no. Na mmom this bullying, saa bullying ni ɛkɔ so in the society using the pulpit, ɛto bɛtwa. Precisely so. Asɔfoɔ a ɛtɛ Bible akyie ɛde bully nkurɔfoɔ wɔ kurom, ɛto bɛtwa. Meme berɛ so ɛto bɛtwa. Obia ne wɔbɛtumi akɔtɛ Bible no akyi, obia ne wɔbɛtumi akɔtɛ nyamesom akyi ɛde ahunahuna amanfoɔ kuro no mu ne ake ano atom. Na Martin Niemöller ɛyɛ German, ɛyɛ philosopher, ɛtwerɛ poem bi ɛna ɔse, "First they came for the Jews, I did not speak because I was not Jewish. Then they came for the trade unionist, I did not speak because I was not trade unionist. They came for the socialist, I did not speak because I was not a socialist. And they finally came for me, and there was nobody to speak for me." Tie dɛ meka yi. Afia Pokua na no wani na nyanya saa, ɛna wɔhunahuna no, ɔnyɛ saa, ɛna mɛbɔ dua na mɛdome ɔne adeɛ, nyɛ saa. Sɛ Adaakɔ yi ɛdɔm ka asɛm bi a obiara ka bi a wɔbɛdome no, ɛnyɛ saa. Ɛna meyɛ nam sɛ si yɛma kwan mu ɔde saa hunahuna yi hunahuna Afia Pokua adeɛ a, ɛne ɛbɛdu baabi wɔ wia Afia Pokua a wɔbɛba me so ampa ɛne nanu ɔde aba, ɛna wɔyɛ sɛ ɛneɛ mɛkɛse katakyie no me. Wode nsa si w'akyi. Me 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 afa mi sɛ ɛsɛ nkokɔ ankoma akyi o, me ɛyɛ katakyi Adakɔ yi adɔm sɛ deɛ ɔde awurawura bɛba me so. Freedom. Freedom. Deɛ di kan, wɔnya ɔpam wɔ bie, wɔmpam wɔ hwee, wɔmpam hwee. Na maame ne yi adɔm ni nkɔmɔ. Yi adɔm, maame ka asɛm kyerɛw. Adakɔ yi, tie me nam ka asɛm kyerɛw. Ewiase sɛ wobɔ brɛ duru baabi na adasa ntumi nhwɛ w'anim ɛnka nkyerɛ wo sɛ hɛ panie yi, baabi a wabɔ brɛ duru no, ɛm sɛ woyɛ amena boro so na wo mu yɛ ha a. Wokɔ ahyira a, hyira deɛ ɔka nokorɛ kyerɛ woɔ. Saa pɛpɛɛpɛ. Adagwa yɛ no. Me deɛ memfa sɔfoɔ nka ho. Efisɛ deɛ woyɛ no bia na wɔkyerɛ sɔfo. Kofi ei, mom yɛnka nkyerɛ Adakwa yi adom sɛ, mese wo nokorɛ sɛ, sɛ wobɔ bra du baabi na ade mmeranteɛ a wɔn abɛdu wɔn abatiri hyehyɛ baby shirt gyina wo ho, Ɛhyehyɛ baby shirt mmeranteɛ ɔmo ɛdeɛ ɔmo dwuma ne sɛ abɛgyina nea abɛdua nso adwene no deɛ mmɛde na ama saa mmeranteɛ no ba bɛgyina w'anim si yɛfrɛ obi sɔfo chief ne adeɛ na wɔhyehyɛ baby shirt na da biara na wɔhyɛ baby shirt ne adeɛ na wɔyɛ na wɔyɛ wɔsɔfo kɔ wɔsɔfo wɔsɔfo na wɔwɔ ba mmeranteɛ no sɛ wɔn na adeɛ atwa ho ahyia deɛ a. No wonder sɛ yɛn nyina yɛba na Adakwa yi adɔm na obuo bi wɔ Kumase. They say wabɛyɛ symbol of comedy in this country. Efisɛ wɔn a wɔde wɔn atwa wɔn ho ahyia no, mmeranteɛ a wɔhyehyɛ baby shirt a adwene ni wɔn tirim wɔ ɛna wɔde no atwa wɔn ho ahyia. Ɛna Adakwa yi adɔm no se wɔba first stage abɛyɛ concert nyɛ saa. Ɛɛ na ɛnyɛ Ghana no na mana nnipa no adwene mu wɔ ha. Anka sɔfo a ɔhyɛ mflawa shirt ne mflawa shoe anka otumi gyina mo anim apirikyi kyerɛ mo. Ɛnnɛ mmerɛ mu yi, Kofi, yɛhyɛ flawa shirt ne flawa coat ne flawa shoe ɛbɛyi comedy gyina mflawɛs dɛm se yɛbie TV. Adakɔ yi adɔ, awurawura, me deɛ ha deɛ ɛfa mma wo. Mɛdome wo ne adeɛ. Momma Adakɔ yi adɔ, monse no ma me sɛ, yi adɔ mo yi. Sɛ wo so bɛdome me amma tena yi mu a, hyɛ berɛ, fa timeline to so, na woyɛ a na waka no watra. Mehyɛ wo bɔ sɛ, sɛ nka woma wo ho 2 weeks sɛ, ebia 2 weeks mɛma katakyi abubu ne adeɛ, na ɛne aduru hɔ a, nka me ankasa mɛba adan mu abɛka sɛ ampa ni ampa, Nyame tumi wɔ wo so. Wɔyɛ no ɔdaadaa manfoɔ. Nyame wɔ tumi o. Nyame deɛ ɔwɔ tumi na wo na nni bie. Kobi paracetamol kuro ni bi. Kodein ama bi wɔ ni bi. Ɛna aduru ahunahuna mmee me so. Katakyi m'anim. Adakɔ ayi adɔm. Wo deɛ ahunahuna aduru a. Dabi. Ayi adɔm. Mamka asɛm kyerɛ wo. Adeɛ mfa ahunahuna mma. Why? Wɔn a ɛnim wo na ɛnim woɔ. Me deɛ menim woɔ. Na mehunu wo nso. Na wosua, wo mu ɔha. Adwene na ade adaadaa amanfoɔ no akyɛ sɛ Nyame tumi a wɔde maa Nyame maa wo tumi a wo adwene adwene ɛna wode daadaa amanfoɔ no. Penti kosua ho. Ɛtu abura. Na ɛnyɛ bɔne na ɛwɔ tiri mu a anka wokɔtu abura Kofi. Abura yi saa time ɔtu no ɔna ɛnuru even 2000 Ghana. Nso ɔtu abura no fie ɛka kyerɛ adasa ne sɛ abura mu nsuo no ɛma sika, abura mu nsuo no ɛsa yareɛ, abura mu nsuo no na abura mu nsuo ma sika nso na ne papa te dwa so srɛsrɛ adeɛ. Wansa bi ama ne papa o. Ɛkɔm de ne papa wɔ dwa so. Na amanfoɔ no adwene mu nyɛ ha a, anka wo se wɔ abura mu nsuo ɛtumi ma sika. Ɛyɛ sɛ sɔfo chief no wɔdaadaa amanfoɔ gye wɔn sika ansa na ɔde akɔsi estate ɛwɔ Santase ansa na wadidi. Adaakwa yi adɔm. Na amanfoɔ no ano wɔn adwene mu ɔha ti na anya bi daadaa no. Na abura mu nsuo no wansa bi amma wo nua no, ansa bi amma maame, ansa bi amma papa, ansa bi amma nuanom ama wɔn amfa anyɛ yie. Na wo san gye manfoɔ no 200 Ghana ne 100 Ghana ansa na ade abura mu nsuo no ama wɔn. Enti wode abura mu nsuo ma wɔn a, na woagye wɔn sika, na wode sika no akɔtɔ kaa, na wɔde abura mu nsuo no kɔ fie. Ɛna wo se wo no nim nyansa, wowɔ tumi. Wei. Wo. Yɛ dɔ me deɛ nwurawura deɛ ɛni sɛ yɛ mmea ya no anka kofi wɔn deɛ nwurawura ni dua boro na me ɛyɛ nwurawura na no yɛ fɛ no activation of fear ɔn sɛ nipa bi asuro ti mu na sɛ wɔn bɛtumi adi o so deɛ na ɛni ɛso otumi activate suro na ti mu no ansa na wadi o so eti wɔn yɛ wɔ se ɛɛ me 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 kakyɛ kɔkɔ tie sɛ so wanya ɛni wɔn bɛfa funu na me mi wu ne o mi wu kyerɛ ɔnyɛ ɔna ayɛ me brɛ na aso na bɛkɔ adakɔ yi adɔm. Yiadom tumi bɛ na aso wɔ no me m'anim mɛ Yiadom wo wo se wɔ tumi me m'anim mɔborɔ nsa te sɛ wo na wo daadaa manfoɔ no nti wodwene sɛ wɔ tumi na manfoɔ no adwene mu nyɛ ha anka ɔmo de sika brɛ ɔbɛgye nsuo kɔ fie ɛma wode sika no kɔtɔ ka ɛma wode sika no kɔsi fie ɛwɔ aberɛ ɔmo na de nsuo gallon so kɔ na nsuo gallon na ɛma sika nka wonyɛ Elon Musk. Ei, yadom na wobɛyɛ ame at wɔn yɛ yɛ mu mo daadaa amanfoɔ no yɛn kan na mu ado ho ba deɛ ɛbɛma amanfoɔ no ahu yɛ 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 ti wɔ sɛ mewɔ nyame tumi na nya wɔne wɔne kode kode kuro no bi. Ɛwurawura sɛ wɔ activate fear no a, medome no a mekɛyɛ, medome no a. Na me me wɔsɛ nomeɛ wɔ ho. Ɛna adakɔ yi adɔ meka asɛm akyerɛ wo. Ɛnɛ mmerɛ mu coat flowers yɛgya ahyɛ. Why? Ɛhwum flowers yɛgya ahyɛ. Egyinagyina dan bi mu na ɛhɔ prekese ɛde ɛyi couch red asisi hɔ si wɔyɛ TV ɛne adeɛ na na sɛbi sɛbi o sɛ wowɔ abura mu nsuo ne kosua ɛma sika anka still ɛsɛ wobɛgyina hɔ anɔpa awia anwummerɛ ɛkwan kwan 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 ansa na woanya biribi adi wowie a wosɛ ɔmo nsa nsa ne mobile money ɛɛ kɔdi ewu kosua na yei no ɔte hɔ na wɔdaadaa amanfoɔ no ɛnam so wɔtumi daadaa amanfoɔ nti n'adwene sɛ ɔwɔ tumi yɛ dɔ me deɛ mfɛ nwurawura mi o mɛ na mekora na medwene sɛ menni 20 years ɛfisɛ meba sɛdeɛ manfoɔ boro me nnua ne adeɛ ɛfisɛ me nokorɛ nti megye sɛ menwu. Exactly. Eh, bills. Nokorɛ no nti o. Eh? Me nokorɛ nti. Medi nseɛ manwu. Na wɔse deɛ nti na ɔbɛdome meɛ. Wɔse makɔka sɛ wɔpɛ nnuaboro dodo. Na Nyankopɔn tumi a ɔde ama no no, nyɛ me na mɛkyerɛ ne sɛ wɔmfa nyɛ. Na nyɛ me na mɛkyerɛ no, na mede tumi bi ama adeɛ. Nyame mfa hwee mma. Ɛnhurahura na adeɛ yɛ. Nyame nim wɔ baabiara. Yɛn nyina yɛba na ne nkurɔfoɔ kɔhyehyɛ ho a na Metro TV anɔpa ne awia anwummerɛ na wabɛgyina so ɔpamboe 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 yeye concert sɛ yi a anɔpa awia anwummerɛ no wayɛ concert a wɔdi wɔn a wɔdi metwa so na wei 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 sɔfo wei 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 aka sɛ ɔbɛpenti n'anim na wayɛ aka sɛ ɔbɛpenti n'anim na ɔne bobo kala ɔne nkɔmmɔdɛ na ɛsɛ wabɛyɛ symbol of comedy yɛn nyina yɛba ne buo bi wɔ ne ho mm. sɔfoɔ no ne buo wɔ ne ho mm. ɛsɛ wɔnni afotufoɔ papa nti mm. na wɔde nkɔlaa wɔn ahyehyɛ baby shirt yɛtwa ɛyɛ ti chief bi ne yɛ sɛ nabɔgye sɛ nwi me deɛ ne so n'adwene ne mu ah. dodo na ɔdi n'anim sɔfo chief sɛ yɛyɛ wɔ se ɛneɛ me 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 mfrɛ show no so na ɛmehwɛ so a mɛ ne ma da Comedian. Kwasi ada anɔpa no a mema da no. Comedian saa. Me nsɔre nsa mfrɛ wo shows na adwene sɛ mewɔ saa adagye no. Comedian saa no. Na wohwɛ wɔ use adwene kɛseɛ bi. Owie no apere kwaku tia to. Ɛ kwaku tia no me ɔdɔ na mede dɔ no a. O play mind games. So ɔpere kwaku tia tom na kwaku tia hu so ɔdɔ no. Na ɔkyena kwaku tia baa bɛka bi akyerɛ m sɛ menyae. Ɔboa. Ɛyi adɔm. Me deɛ mfa nwurawura me m'anim wate. Ɛnyɛ bere a mete ase yi. Wotumi nwurawura me. Yɛ yɛ nwurawura me da. Mesi yɛ ma kwan ma mbuli nkurɔfoɔ. Wobuli wɔn nnɛ yɛba abɛka ne nnɛ. Wobuli wɔn kyena yɛba abɛka ne kyena. Obia ne wɔbɛtɛ Bible akyi abuli obia wɔ kurom ha da. Ɛnsi. Wontumi nkɔtɛ Nyame tumi akyi mfa mehurahura manfoɔ ana mɛdome o ne waka obiara no atom na wɔyɛ Kofi wohwɛ wɔse Nyame na ɛka kyerɛ nso nkɔ bisa John Mahama saa question no yɛntie yɛntie question no na wɔn ma Nyame mu yɛ ha wɔn ma Nyame mu no yɛ ha. Ɔno ne kɔ wakɔbisa no question a sɛbi mpere dua sɛ wabusa question emu ɔha na wɔnim sɛ emu ɔha ne yɛbɛdi no atɛm nti ana wɔsɛ neɛ saa deɛ a wɔde kɔhyɛ nyame sɛ ɛbɛyɛ amanfoɔ no bɛsu nyame nka hwee nyame musa nka sɛ kɔbisa hwee. Afei Musa ntie deɛ ɔkae. Adakɔ ayi adɔ. Wɔse wɔse Nyame so nkɔ bisa question. Afei obisa question no wie Musa ntie ha. Mese mema obiara nso hunu sɛ sɛ Ghana card ebetumi de anya car free a cos biribi eni hɔ a ɛkyerɛ saa sɛ ebetumi de anya car free. Ɔman biara mu ni hɔ a yɛkyɛ car free wom. Gobi. Ɔhene. Wei ne question ɔse Nyame kaa so ɔnkɔ busa wo. Eti deɛ edi kan, sɛ waa wonim so ɔman biara ni hɔ a yɛkyɛ car free wɔ mu a, ɛneɛ wokɔ busaa saa question no yɛɛ dɛn? Nyame ma wokɔ busa yɛ. Nyame ma wokɔ busa yɛɛ dɛn? Na ebia wabusa question a wose woretwɛn sɛ Mahama bɛyi w'ano, na waa wasa ayi question no ano, nso wose ɛyɛ question. Wei Nyame na ɛma ayɛɛ saa ho. Nyame. Na it takes obi a Kofi n'adwene wɔ fam paa. Wosi afi apokuya akɔka sɛ obi a ɔbɛ downplay Ghana card bia n'adwene wɔ fam nti wobɛdome no. Na w'adwene nni fam a sɛbi mpere aduasa o. Ɔman bɛn ne yɛkyekyere a yɛmfa data collection ɛnyɛ hwee? More fire. More fire. How can a nation progress without having a data on a proper data on ne manfoɔ sɛ ɛmanfoɔ no dodoɔ yɛ sei, ahɔhoɔ sɛn ne wɔ mu, wei firi mu sei na wei aba mu. Ɔman bɛn ya? US wɔ data on their citizenship. UK foɔ wɔ data, comprehensive data. More fire. Precisely so. Ɛne abɛduru baabi a sɔfo mu a wodi dodoɔ no anim a, anka wonim the importance of ɛyɛ collection of data. More fire. Ɛfisɛ Ghana card deɛ, adeɛ a ɛyɛ nyinaa ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛhunu nipa dodoɔ a ɛwɔ ɔman no mu, deɛn na ɛyɛ citizen, deɛn na ɛnyɛ citizen, ne yɛ plan a yɛtumi aplan dodoɔ sɛn koraa na ɛyɛ adɔktafoɔ, More fire. dodoɔ sɛn na ɛyɛ teacherfoɔ, dodoɔ sɛn na ɛyɛ sɛ yie na wɔkyena yɛhunu sɛ, oh, ɛne adɔktafoɔ koraa yɛ produce dodo, eti mu yɛn produce engineers. Wɔkyena koraa yɛ produce engineers dodo, eti teacherfoɔ ne yɛ lackeɛ. Eti sɛ wonni data collection on this a, how do you plan your nation? Precisely. Ɛnam sɛ wode nkurɔfoɔ a ɔmahyehyɛ baby shirt atwa wo ho ahyia nti na tikyi firihwiri ne ne tirim. Dabi da. Dabi. Wɔnsua deɛ na gyimi no a. Gyimie saa. Ɛti ɛyɛ yɛ kɔ mɛka kyerɛ so sɔfo question wei deɛ, Ghana card no yɛmusa ɛfisɛ ɔman bi a ɛyɛ yie bia no, ɛyɛ sɛ yɛhunu data on the people. Sɛ n'asɔre. Na ɔno akora sɛ n'asɔre wɔ data. Ɔfa fam. Wasɔre kora sɛ forms nkurɔfoɔ ayɛ registration. Nipa foforɔ bɔ mu. Wɔ register wɔn. Ɔpɛ sɛ ohu. Aye. Adi nti na yɛ ana ɔpɛ sɛ Ana na ɛyɛ wopɛ sɛ ohunu. Nti ɔno nso ɔbɛkyɛ ɔmo ka. Eti wo register wɔ mo wɔ asɔre no, wakyɛ wɔn ka. Hyia. Na wei wei nipa di n'akyi o, yɛ so yɛ sɔfo adwene ne mu ha. Ebi wɔ ha dodo. Tontoro wa. Adwene ne mu sɛ Ghana card na etimi ma kaa free. Owie no wɔsɛ ɔman bi adu a yɛ ma kaa free sa, na anim sɛ ɔman bi anu a yɛ ma kaa free saa deɛ, Adi nti na- ɛnea wokɔ bisa sɛ Ghana card timi ma kaa free saa yɛ deɛ Ɔno bɛn? na ne ekobi so ɔsi Nyame na so. Nyame nsoma a obiara. Ah, ɛne. Ɛn? Mode nsɛm funu wia na mode akɔhyɛ Nyame. Ɛɛ, More fire. monka nkyerɛ yi adɔm sɛ adakɔ yi mede yɛmfa nwuranwura ma me. Dabi da. Dabi da. Wɔyɛ akwaa no ɔhyɛ baby shirt no, wɔyɛ wɔ se Aye. ayi kadakyie no, wɔkɔ filling station ɛne police ni kɔkɔ mi ne police ni ankɔkɔ. Dabi. Mo a gyimifoɔ sei nana mɛko ma mo. Wadwene mu wadwene ne mu ɔha. Ahyehyɛ baby shirt firi sɛ. Ahyehyɛ baby shirt. Baby shirt. Bibi wɔ na amanfoɔ wɔgyegye mu sika no, Bibi na wɔgyegye collection no a wɔde si ɛyɛ ɛdan wɔ ɛyi Santase akyiri wɔ wɔn ɔtɔn dan. Sa. Abura mu nsuo no nyinaa ntumi wɔn nya sika o, wɔn gyegye mu collection na wɔn de kɔ wɔn de kɔ Aye. Aye. yɛyi. Kosua ne nyinaa. Ɛ wɔsi de wɔtɔn kosua nso. Kɔdeɛ kosua. Kodiawu kosua. Kodiawu kosua. Wɔboa mesi kodiawu. Akokɔ bɛda red. Akokɔ bi anto kɔkɔ, ɔno ana apɛnti kosua no meka me se More ɔboa fire. ɔboa ɔboa. Aye. Adakɔ yi adɔm ne Wɔnka kotoo futiri. wɔnka Ɔnyi wɔntwa hwee. futiri. Wɔnka hu. Magaset kuro ni bi. Magaset kuro ni bi. Hyia. Deɛ ma woyam yɛ ɔyɛ kora ma Aye. naadaa no a, naadaa no a, naadaa Ɛno no a. a. Nyame wɔ tumi a anamgya dɔm Hyehyɛ flower shirt. hyehyɛ flower coat. Hyia. Yo, na kyerɛ sɛ nsɛm no na mede aba abɛsom no. Bɔ mmɔden sɛ wobɛ subscribe na wapress notification button for more uploads. San sɛ seesei deɛ ɛyɛ two against one. Ɔn sɛ ɔkatakyie aba abɔnten mmienu ɛna ɔpamboɔ aba abɔnten baako, nti yɛnhwɛ sɛ Prophet Wante a wɔbɛ ɔbɛ reply anaasɛ this time around. Subscribe na press the notification button for more uploads. Do pay money transfer bi ana wɔ Canada, wowɔ US, wo send sika na wode aba Ghana, make sure sɛ wobɛ download the application no. Wo download wie na abusua, wo send sika, use mi promo code DJKA. Wobɔhyɛ mu wie pɛ, wobɛnya sika kwade account. Sika deɛ wɔsend abrɛ ne Ghana nso no, yɛnte ne kaprɛ. Jew Pay ɛyɛ amansan boafoɔ. Meda asɛm akraw kɔnkɔnsani baako pɛ. Bye bye.